But mefiri aseɛ biribi kakra bi afa yɛ former Chief Justice, Justice Gertrude Torkornoo, Torkornoo yɛ a wɔn ankasa wɔbɛkɔ, wɔnkɔ, wɔbɛkɔ, wɔnkɔ, wɔbɛkɔ, wɔnkɔ a ayɛ ne so asɛm, ayɛ ne so adesoa. Before the weekend ne mete sɛ Lawyer Abraham Maliba sɛ wɔn na ɛwɔ National Safety Authority na ɔkɛ ka nsɛm bi, road safety, yeah, National Road Safety Authority, sɛ Justice Torkornoo ɛde kɔsii mpanimfoɔ mmienu bi so sɛ wɔn nkɔhu President Mahama ma no sɛnea emolument biara as Chief Justice no ɔmfa ma no. Na President Mahama nkitawudi ekɔ so a na ɔstart yɛ ɔte praka so ɔbɛtwe manso nti ofiri aseɛ sɛ manso deɛ wɔtwe paa, ɛna ɔtwe manso a na wagye n'ani soɔ. Chief Justice a yɛ suspend no, at a point no ɔda nneɛma bi adi ɛma Ghanafoɔ hunu sɛ na kyerɛ sɛ ɛhɔ judicial service na ɔne na ɛda ano no as Chief Justice ɔno ankasa koraa no wɔlose trust, confidence ɛwɔ mu. Ɔngye judicial service no system no ɔmu operate no, process no, procedure, 1992 Constitution mmerɛkuni mmerɛ abaatan na yɛde yɛ adwuma no. Wohwɛ Chief Justice time a yɛ suspend no ne nneɛma a na wɔyɛ a na ɛda adi pefee sɛ daabi, reset agenda no ɛwɔ sɛ President Mahama ni bi ne kwan bia so judicial service no ɔsesa nneɛma wɔ mu. Sɛ Chief Justice ɛne Ghana nya etumi tebiri yɛ deɛ kɔpie wɔ ECOWAS court paa deɛ a, na kyerɛ sɛ system bia na ɛyɛ adwuma wɔ Ghana ha bia no na Justice Torkornoo ɔntrust system no na wɔngye ndi. Sɛdeɛ ade ne start yɛ ne nkurɔfoɔ ɔka ne nkurɔfoɔ hwɛ sɛ nkɔ resign ne, but ne no nka n'agenda ho because na nkurɔfoɔ wɔ akyire a wɔn ɛyɛ no duodum, epiapia no, asɔ n'asene, epush no. Etu wɔ ase yi a wɔbɛte ase Commonwealth foɔ de release aba sɛ ayi ɛkwan yɛ NDC aban President Mahama ɛde Justice Torkornoo nanam soɔ no ɛne nfa nkosi ya. Afei wɔbɛwɛ akyire na wɔn a wɔn tɛ akyire ayi Madam Shirley Ayorkor Botchwey sɛ esi na Commonwealth so wɔn na ɛwɔ hɔ nom wɔ so wɔn na n'ano kora mi si yɛ sɛ wɔn appoint yɛfrɛ sɛ Gabby Otchere Darko na one lawyer bi a wɔn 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 ba bɛyɛ adwuma wɔ hɔ nom wɔ. But question ne sɛ saa Chief Justice issues yi nyinaa start yɛ atwi ne tie no yɛ after sɛ last week ne dismissal letter yɛyi na di, yɛapam no, yɛafaya no deɛ ekosi. Chief Justice Torkornoo yɛyi na di, yɛapam no, yɛafa yɛasack no, she has been dismissed. Nea ɔrepɛ no, oh, yɛyi na di. Oh, the law is the law, is the law. So this is the law, is the law. Yɛyi na di. Wokɔ constitution mu a yɛsɛ no ɔne first Chief Justice a yɛasack no, yɛyi na die. Ade ne start yɛ no ɛna meka na meka sɛ ɛyɛ ne nkurɔfoɔ ɔka sɛ NDC in opposition ɔmo orchestrate adeɛ wɔ yi, nkurɔfoɔ argument ɔmo yɛ sɛ ɔmo ba Justice Torkornoo ɔmo bɛyi no. Ɛna mebisa me ho a na meyɛ a na mekɔɔ back madwene deɛ yɛ fast paa. 2007 ɛna President Kufuor ɛyi Justice Georgina Theodora Wood. 2007 President Kufuor bɛbɛto Chief Justice a na President Rawlings ayi no, by 2001 ɔsesa no, ɔsesa Chief Justice kɔ 2000 resume office a ɔsesa Chief Justice no. By 2007 na ka a year ne yɛ kɔ general election, President Kufuor nkɔ biem, oyi Chief Justice foforɔ, Georgina Theodora Wood. Na saa maame no a oyi no, NDC win power 2008, Mills Mahama ɔmo afɔ ɔmo nsa nka Georgina Theodora Wood. 4 years ni nyinaa from 2008 to 2012 ɛkɔɔ general election mu no, Justice Theodora Wood ɛnyɛ deɛ a Mills Mahama NDC government nkurɔfoɔ raise issues sɛ President Kufuor na eyi no ɛna nfa nkosi ya ntia nsesa no. But President Mills and his VP saa mbɛ na John Dramani Mahama yɛ va ɔmo afɔ ɔmo nsa nka maame no. Ɛna ɛnyɛ saa 4 years no nso nkwa na ɔmo afɔ ɔmo nsa nka maame no o. General election 2012 yɛ no nso, President John Dramani Mahama win yɛ 2013 a wɔbaayɛ no, ɔkeep Chief Justice Georgina Theodora Wood. Ɛyɛ deɛ ntia na adwuma yɛ election petition 2012. After 2012 general election, election petition kɛse a kɔɔ so wɔ Supreme Court yi, na nka obi ahwɛ sɛ da ɔmamu no nyinaa judicial service no, Justice Georgina Theodora Wood ɛna kyɛ sɛ da no eti kɔ no ntena dwam, but ɔtwɛn ne ho esi nkyɛn. Ghanafoɔ no ɛne Ghanafoɔ kasa nti ɛyɛ President Kufuor na eyi no eti Ghanafoɔ bɛka obedi ama NPP, obedi ɔsi dɛɛbi, ɛwɔ so ɔyɛ neutral na ɔyɛ adwuma. Eti no oyi no ho ɔpanel judges, ɛna yɛ ampanel judges nso a yɛbɛka sɛ Justice Wood no, Theodora Wood no, ɛyɛ President Kufuor na eyi no. Eti Supreme Court judges na saa ɛyɛ election petition hearing no na wɔn ɛtena so no, yɛakɔyi NPP foɔ five, yɛakɔyi NDC foɔ two, 10 bia balance. Eti President Mahama nso ne yɛ adwuma from 2013 to 2016, 8 years. Chief Justice a ɛyɛ NPP president enye ni President Kufuor appointing, 8 years NDC aban mu, from 2008 to 2016, Justice Georgina Theodora Wood, NDC fo afo wɔn nsa nka no. Eti no question ɛwɔ so obisa ho no sɛ, ɛdeɛ bɛyi ɛna esi a NDC baayɛ, President Mahama baayɛ no, ɛkwan bi aso no nkurɔfoɔ de petition akɔ a wɔn gyina so ɛde ayi maame no because of 1992 Constitution, the law is the law? Yasa the law is the law no, mpɛ sɛ the law no bɛyɛ the law no, wɔn akasa ne nnwumadi ahodoɔ a wɔdi yɛ nti ɛna mmaa no yɛ de enya ɔhaw. Na after sɛ yɛ pam no a yɛ sacking na yɛ dismiss no yi, former Chief Justice Madam Sophia Akuffo ɛɛkasa because yɛnim baabi a wɔn firi ba na ebinom kasa bi a Justice Torkornoo akɔyɛ ɔba ne ntia. Ɛna me sɛ, ah, wakɔyɛ ɔba asɛn? Madam Charlotte Osei no ɔnyɛ ɔbaa? Madam Charlotte Osei, Electoral Commission chairperson, na ɔnyɛ ɔbaa? Justice Sophia Akuffo yɛ a na ɔyɛ Chief Justice, petitioner President Akufo Addo nsa kan yɛ nyinaa da no, ɔforward yɛ ɛde ma Chief Justice Sophia Akuffo. Sophia Akuffo sɛ committee bɛn ɛna ɔno wɔn kɔtena so a wɔso wɔ establish prima facie case against Charlotte Osei and her two deputies, Amadu Sule ɛna maame baako, George Amankwaa? Chief Justice, former CJ, Madam Sophia Akuffo yɛ a wɔkasa, asɛm a mibisa ne sɛ, committee bɛn ɛna ano wɔn kɔkɔ tena aseɛ yɛ a wɔso wɔ establish prima facie case against Charlotte Osei and her two deputies? Eti wo na wo recommend ma then President Akufo Addo sɛ ɔnsuspend Charlotte Osei ɛne ne deputies na wɔn face committee investigation. Wo na wo set up committee ɔho. Eti sɛ yɛ ɔbaa na sɛ neɛ Justice Torkornoo ɛna NDC baa yɛ yi, wɔn de wɔn ani tɛɛsi ne so na wɔn de wɔn ani tɛɛsi ne so a, question ɛwɔ sɛ wobisa ho ne sɛ, enipa na yɛsi yɛde yɛn ani tɛ ɛsi ne soɔ no yɛ a wɔyɛ ɔbaa no, ɛyɛ dɛn ɛna Justice, former CJ Sophia Akuffo, wɔwɔ baa yɛ a wo na wo advice President Akufo Akufo Addo o sɛ wɔn establish prima facie case against Charlotte Osei nti yɛn suspend no? Wo na wo set up committee sɛ yɛn investigate Charlotte Osei on procurement breaches. Obiara nso nim Charlotte Osei since a President Mahama appointed no as chairperson Electoral Commission. Obiara ni maame n'adwuma a wɔyɛɛyɛ ɛwɔ Ghana ha sɛ woyi ɛ yɛfrɛ no sɛ former Electoral Commission chairperson kwan ne didi sɛ ɔ papa yi, woyi Afari-Gyan a, sɛ woyi Afari-Gyan paa from 1992 ɛɛba, Charlotte Osei yɛ the next. Etu bɛhwɛ Charlotte Osei mu gu n'anim a so bɛhwɛ yɛsɛ ebi a election bi kɔ so, ɔno na ɛkɔ akɛhɛ de, ɔno na ɛkɔ because Ghana na yɛ reject no na yɛmu n'adwuma no na amansan international community no ehu Charlotte Osei adwuma. But mo hyehyɛ ɛwɔ opposition sɛ because of sɛ kwan bi aso no munya yɛfrɛ no Electoral Commission baabi a ɛbɛyɛ NPP party no headquarters annex na ɛbɛ manipulate system a ɛbɛ favour NPP nti no, Charlotte Osei at all cost ɛwɔ si eyi no. Wo Chief Justice, former Chief Justice Sophia Akuffo, wo na wo spearhead yɛ. Ɛnyɛ Council of State members ɛna wɔn tena ase na wɔn establish prima facie case against Charlotte Osei o. Wo, Madam Sophia Kufu, wo ne committee bɛyi wo ne ifɔ na ɛkɔ yɛ adwuma? Based on your advice and recommendation a wode maa Nana Akufo Addo, ɛna ɔde suspended Charlotte Osei, ɛma de face committee. Wo committee a wotee no, adwuma a wɔn yɛɛyɛ no a wode wɔn nsa hyɛ aseɛ no yɛ a wode maa President Akufo Addo no, ɛno na wogyina so a Charlotte Osei ɔsake no. But ene no wo defend Chief Justice a mmara ne sɛ wotu kwan na wode wo kunu ne wo ma bɛkɔ a, ɛyɛ wow expenses, ɛnyɛ ɔman no sika. Chief Justice a ɔno tumi de ne nsa bɔ wɔn man sika mɛdi wɔ kunu ɛne ne mma etu kwan akɔgye wɔn ani, ɛsɛ atua per diem ɛde ma wɔn mo. Wɔka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ ɛyɛ trivia, ɛnyɛ asɛm bi a wɔsɛ no yɛ gyina so. Ɛy deɛ ɔkɔ wie apɔnkye deɛ ɔnkɔ dɛm meboa ɛɛ deɛ ɔkɔ wie apɔnkye deɛ ɔnkɔ dɛm kɔtɔ deɛ ne bo dwɛ yɛn nyankyerɛ deɛ oo yɛwe na ɛnyɛ yie. Ae, ɔho some of these things, sometimes wotena se ayɛ na you don't get it sɛ ah, ɔmo no a yɛahyehyɛ mmara no a wɔsɔ ɔmo hwɛ ma mmara no yɛ adwuma no, ɔmo bu mmara no so, ɛmfa mmara no ɛnyɛ adwuma. But ɔpɛ sɛ ordinary Ghanaian te sɛ me no mmienu, mmara no di yɛn, because ɛyɛ me nwanwa sɛ former Chief Justice Madam Sophia Akuffo bɛtena no maka sɛ wei yɛ asɛm bɛyɛ wɔsi egyina so na yɛka sɛ yɛ suspend no. Ɛna eti wo koraa no, Council of State members na wɔm na wɔsi oyi wo firim, ɛwɔ si eyi wo firim, because ɛyɛ kuo sɛ kuo na dwe mpɔ no. Enipa Council of State members, enipa a wɔn no nyɛ nipa ketewa o. Enipa a wɔn mu no ɛnyɛ agorɔ na wɔn edie, na sɛ wowom na sɛ wotena kyerɛ na abɛka kyerɛ yɛ sɛ obi a ɔno yɛ Chief Justice no, ɔde ne kunu ne ne ba atu kɔn akɔgye wɔn ani, afɔ ɔman sika bɔ wɔn ho ka, afɔ ɔman sika tua wɔn sɛ per diem allowances, na sɛ yɛ suspend nkurɔfoɔ sɛ wɔn nte aseɛ mmara, the law is the law a, na wɔyɛ former CJ a o defend ne sɛ wei yɛ asɛm bɛyi, ɛy wei yɛ asɛm bɛyi. Ɛna nkurɔfoɔ wi afon 700 Ghana etimi jail wɔn 19 years no wɔn ho. Ae, eti system no a yɛ operate, the law is the law no, Ghanafoɔ deɛ ɛni yɛn, but those on top no deɛ, ɔnyɛ adeɛ a wɔn ɛka ho bi. Madam Sophia Akuffo, committee a wosɛte yɛ wankasa, committee yɛ a wosɛte yɛ after sɛ wɔn yɛ adwuma de maa wɔ, ɛma mo gyina so de maa President Akufo Addo ɛsake Charlotte Osei, Appeal Court judges mmienu a na wɔn wɔ mu, mo promote wɔn to Supreme Court. Justice SK Marful-Sau ɛna Agnes Dadzie na wɔn wɔ Appeal Court, but after sɛ adeɛ a mo plot yɛ, mo orchestrate yɛ in opposition, ɛna wɔn na wo spearhead yɛ, Madam Sophia Akuffo ɛte committee n'adwuma a wɔn yɛ yɛ no a wɔn de maa mo no a mo bɔ dwo soɔ no, judgefoɔ mmienu a wɔn wɔ Appeals Court no, mo promote wɔn to Supreme Court, to Supreme Court. But wodi apa adeɛ fikyiri fikyiri gɔngɔn yɛ kɔ akɔso yi ma President Mahama nka so ɛyi NPP foɔ na Ghana yɛ wɔn dea. Wɔn na kyerɛ sɛ wɔn na ɛwɔ animdifoɔ a lɔyafoɔ a wɔn abɛn ɛte constitution ase. Constitution yi nso yɛ akɔ akɔyɛ a yɛfrɛ mo sɛ mo mma. Ɛna Ghana Constitution, 1992 Constitution na ɛda hɔ nom no, wɔn ho wohia yɛfrɛ no sɛ wotumi kenkan a, wonhia dictionary na wode apick words bi apɛ nkyerɛmu o. Ɔma twerɛ to low level a wowɔ kyɛ sɛ basic class 6, class 3 kora, woredi a ɛyɛ plain, wote nneɛma bi ase. Madam Gloria Akuffo, Justice Georgina Theodorou adeɛ a wɔyɛ no election petition 2013 no, sɛ nka ɛyɛ NPP Chief Justice a, nka ɔbɛtena adwam sɛ yaa ɔyɛ ne paymasters adwuma etu ɔbɛtena adwuma, make sure sɛ ɔdi asɛm no ɛde ama NPP ba. Maame no adwuma a wɔyɛ yɛ nti no, 8 years President Akufo Addo baa 2017 yɛ na maame no kɔɔ retirement a oyi wo Sophia Akuffo de wo baayɛ. After Justice Georgina Theodora Wood ɛkɔɔyɛ no, waba anim yɛbo aba ɛna Torkornoo aba. Adwuma a moyɛ yɛ nyinaa ne sɛ mo paymasters adwuma na moyɛ. Mo kyɛ sɛ mo disregard 1992 Constitution a yɛnom kora yɛte akyire sɛ asɛ binfoɔ yɛhunu sɛ adeɛ a moyɛ constitution mo sɛ no. Mo bu n'animtia, fellow Ghanaians, mo bu n'animtia. Mo nfa constitution nyɛ dɛ ɛnyɛ hwee ɛwɔ Ghana ha. Yɛnyɛ Chief Justice a ɔne Attorney General ayɛ baako. Attorney General Godfred Yeboah Dame ɛkɔ court a, judge a wote case soɔ no, sɛ wogu Godfred Dame anim ase anaasɛ ɔno na yɛ state attorney no so, wɔbɛgyina hɔ nom a, case no wɔanni ama no a, anadwo no a ne yɛ transfer wo ne yɛde wo kɔ baabi foforɔ. And Nana Akufo Addo, because of Chief Justice ahodoɔ a wɔn bɛn, judges bebree ni case wɔ Ghana ha, bebree ni any case wɔ Ghana ha. Sei opuni mu case, judge ano wɔte soɔ, after first judge yi a ɔkɔ retirement, the next judge a wɔbaayɛ, ɔstart yɛ no, ɔse judge no a wɔte so no, the way a proceedings ne ade ɛkɔ no, ɔntumi ntoa so. Mmara no ma ne ho kwan. Adeɛ kyeeɛ ne yɛ transfer no afiri Akra ɛde ne kɔ baabi foforɔ kora. Mo transfer judges. Judge bia ɔbɛkɔ court bia wɔnyɛ adwuma in favour of NPP and the government, President Akufo-Addo bia no, you people made sure say adwuma kora, case kora, onye bi ntena so, yɛbɛsa so atransfer no baabi a yɛde ne bɛkɔ. Na oga sɛ yɛyɛ ni bere abere wɔ Ghana hanom na 2024 ɛyɛ adwuma sɛ President Mahama ɛmɛgye ɛ ɛ Ghana no ne yɛ sɛ ɔmo abɛgye Ghana mfɛn di agorɔ. Na madam, sɛ yɛsi yɛ ka nka, madam, nka kawanu tum mɛnka nkyerɛ Ghana ni sɛ yɛwɔ asɛm a yɛgyina so di ɛyi Chief Justice asɛm bi wɔ no bɛhu hia. The law is the law, and that law no, ɛno na ɛyɛ adwuma. Article 147 deɛ wogyina soɔ ɛte committee woso establish prima facie case against Charlotte Osei ɛne ne deputies George Amankwa ɛna Amadu Sule, ɛsɛ gyina saa mmarakoɔ no so ɛrecommend ma President Akufo Addo sɛ wɔn suspend no. Saa mmarakoɔ no a wogyina so setting up committee to investigate procurement breaches, Charlotte Osei ne two deputies no, saa mmarakorɔ no, President Mahama kora deɛ, ɔno no ɔfɔwɛde yɛ sei bam ɛna ɔde maa Council of State members. Council of State members ɛde recommendation baayɛ, wɔn wie yɛ apɛ wɔn aset up committee yɛ suspend no. Ɔsi wɔn ti aseɛ nti wo defend ne nkurɔfoɔ ɔka sɛ ebi a maame no yi wɔ bɛn nti Charlotte Osei no, ɔyɛ ɔbaa bɛrima na ɔyɛ ɔbaa bɛrima na ɔyɛ ɔbaa yɛ ɔnyɛ aboni bia, wɔn yɛ bia wɔ Ghana ha sei. Hwɛ judicial service, the way a ne yɛ run yɛ justice system wɔ Ghana ha sei. Yɛasesa, yɛtumi appoint NPP parliamentary candidate ne yɛde no akɔsi Supreme Court. Yɛtumi appoint judge a obiara yɛ nu, obiara nim sɛ wɔne Akufo Addo sɛ ne sɛ ne yɛde no akɔ akɔsi Supreme Court. Ah, na reset agenda na yɛbɛyɛ dɛ na yɛyie wɔ berɛ judicial service na asɛe, nneɛma tete apansam wɔ mu o, nneɛma nyɛ wɔ mu o. Aha nyɛ Ghana, nyɛ animal kingdom biem o. Ghana yɛ Ghana, Ghana nyɛ animal kingdom biem. Ɛra naa ne yɛ wɔ mu no a, asɛ obi na abɛdi ne president ɛna wɔn appoint meɛ, eti mi yɛ mi paymasters adwuma, no pain no gain no atwam. Wohwɛ nneɛma a President Mahama ɛyɛ a, no pain no gain atwam. Eti next Chief Justice yi a wɔbɛn no, NDC from 2008 to 2016 na wɔn wɔ Chief Justice, ɛnyɛ wɔn na appoint no, but ɔyɛ adwuma 8 years, ɔyɛ adwuma 8 years. Obi a nya maame ne ho asɛm anka wɔ kurom ha, obi a nipa bɛn bie ne hɔnom a Justice Georgina Theodora Wood onya ne ho asɛm kan, because adeɛ a case a ɔno ankasa hu sɛ saa case wei dem de mi kɔ kɔ wura mu, ɛbɛyɛ ɔhaw bi a, na watwe ne ho afiri mu na wa set up committee sɛ wɔn nyɛ adwuma na wɔwɔ akyire na wɔ advice na wɔ follow. Saa na yɛyɛ no baa mo deɛ, mo gye gyina mu sɛ yɛaban na aba yɛ ɔman no yɛyɛ deɛ, nti deɛ yɛpɛ ɛna yɛpɛ sɛ yɛyɛ, nti deɛ mo pɛ ɛna na mo yɛ. Constitution ni da hɔ nom plain. Madam, sɛ yɛ declare seat wɔ parliament, vacant seat wɔ parliament, Professor Michael Okoye bi o declare seat vacant edu ɛn yɛfrɛ ne sɛ NDC speaker so Alban Bagbin so no wɔ yɛ bia mo si daabi, ɛnyɛ saa na mmara no ka. Mmara yi nso da hɔ nom plain sɛ na mmara no teɛ, sɛ na mmara no kyerɛ sɛ fa mmara no yɛ adwuma. Mo si o daabi, mmara no ɛwɔ wɔn mo edi, wɔn mo edi NDC foɔ edi NPP ni a yɛn pɛ no. Na mmom yɛn NPP foɔ deɛ, ɛndi yɛn. Wowɔ Ghana ha, Chief Justice Torkornoo, nneɛma ɛkɔ so Supreme Court, wo witness yɛ, wohu yɛ, yɛwɔ constitutional crisis. Ɛdeɛ crisis ɛna no ɔman no wɔ. Eti Madam Sophia Akuffo, wode Nyankopɔn aboa wɔ emolument every 4 years bi a wogye gyina ko ano tu wukɔ yi. Yɛse Benz pa yɛ taxpayers money yɛtotɔ, yɛtɔ yɛ a yɛde maa wɔ no, ɛnyɛ Benz ketewa. Wɔ emolument a wode kɔ fie nya asɛm ketewa. Madam, mmoawa no n'agyi ne din n'adi sɛ wɔpɛ ne bɔkɔ a, nkɔ no ɔman ne kɔɔ ne bɔkɔɔ. Nka wɔmfa no nwura no ɔnyɛ na mekɔ ECOWAS court akɔ ne kɔkɔ sii sɛn na anokɔ deɛ sɛ yɛse sɛ wɔpɛ deɛ bɛn deɛ bɛ compensation, $10 million, sɛ $15 million. Hwɛ sika no, ɛkwanfo no yɛde ba bɛyɛ nkukuru fama wo. Afei na anam wopa kyɛw wo ne nam mpanimfoɔ bi soso nkɔku President Mahama ma wo na wɔ emolument yɛmfa ma wo. Afei Ghana debt yɛka yɛ a na yɛda yɛ so a, amamuo fun ne amamuo tantan, akorɔmfoɔ amamuo, looters amamuo. Ɔho ɛkwan yɛ ɔmo fa so loot wɔ man no, because wontumi nka nkyerɛ me sɛ after all the bonds yɛ a yɛgyeeɛ, NDC yɛfrɛ no sɛ 8 years euro bond market, ɛyɛ President Kufuor na ɛde ɛkɔ euro bond market. Ɔde ɛkɔɛ no, he took something below 1 billion, and then NDC 8 years euro bond sɛ na wɔn gyeeɛ bosia yɛgye NDC 8 years Mills Mahama euro bond a wɔn gyeeɛ enu $4 billion, but NPP Nana Akufo-Addo, hwɛ, within 6 years euro bond no na wahit close to $12 billion. Euro bond no a President Mahama mo ɛgye no 1 billion, 1 billion, 1 billion, na Akufo-Addo etimi di just a year ɛgye 3 billion. A whole 4 years deɛ President Mahama ɛgye yɛ yɛ around bɛɛ 3 to 4 billion no, just a year na Ken Ofori-Atta and Nana Akufo-Addo na wɔn agye euro bond. Euro bond ni bi wɔn nso wɔn gye yɛ na ɛbɛ mature 40 years, 45 years, 50 years. Ɛda ɛyɛ kaa wɔn abɔ a ɛda hɔnom a deɛ ɔno lead yɛ spearhead saa ɛka no ɛde to hɔ no bɛnu saa no wawu ne wɔ ni ha o, na ne mma ne ne nananom nso gu aburokyire, na mmemme ne wo mmienu ɛma ne yɛ nana sika na na wɔn kɔ kɔgye a Ken Ofori-Atta eyi so ne bank, Data Bank, eyi so ne Enterprise Life, ne insurance company, ɛna nsuo ba a wate ne percentage ɛne adeɛ no wɔnyɛ ne nyinaa keka abɔ mu akɔ invest ɛwɔ aburokyire sɛ Liberia no ne other countries. Ɛhɔ nom wɔn investment eguo na mimi ne wo mmienu ɛba wɔn awu kɔ no, 40 years, 50 years wɔn awu kɔ no, because Nana Akufo-Addo sɛ 80s na extra time wɔbɔ deɛ aka nyina extra time, na mimi ne wo mmienu ma ne yɛ nananom mu gu Ghana ha se no ɛna wɔn korɔ no na wɔn bɛbɛɛ no, wɔn na na etua ho aka. But because of prudent measures yɛ finance minister ɛne BOG governor President Mahama de egu akwan mu nti no, yɛ exchange rate etimi drop yɛ yɛ a ɛbaa fam no, eti ɛka a wɔn bɛto yɛ 226 billion. July supplementary budget, Dr. Ato Forson ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ ɛka no ɛso adrop by 113.7 billion Ghana cedis, because sɛ exchange rate wodu obi ka $1,000 na sɛ $1,000 no, wonim sɛ nka $1,000 yi deɛ nka yɛ 10,000 ɛna wobɛtua no, wokɔtua in cedis anaasɛ woyɛ a ɛyɛ $10,000, because ebi a $1 yɛ 10 cedis. Wɔn nso tete wɔ no na kyerɛ sɛ exchange rate na esu to adu 17 cedis. $80,000 na nka nipa no bɛma no 10,000 Ghana cedis, they say no bɛtua no ka 17,000 Ghana cedis. 10,000, 7,000 ababa bɛtɔ so. Eti ɛno na ɛma wɔn man no yɛ debt no esutu yɛ ɔho, because yɛ debt no yɛ kɔ akɔbɔ ka no a ɛyɛ in dollars, in forex. Yɛ yɛn yɛ yɛn kɔ akɔbɔ ka, nkɔ America, nkɔ Europe, nkɔ baabi asɛ akɔbɔ bosia sɛ wode cedi na adie. Eti Ghana cedi n'ahoɔden ne baa fam no, automatically ɛka no nso yɛ den esutu yɛ ɛde kɔ soro. But because of sɛ Ato is forcing ntie no na ɔbaa yɛ a wɔn yɛ adwumaden, wɔn ne Gold Board, Sammy Gyamfi nom, Bank of Ghana nom ɛka wɔn tiri ɛde bɔ ɔmuo no ɛma forex ɛyɛ available ɛwɔ system ne mu no, afei na akɔ akɔduru sɛn, ɛka no so ate by 113.7 billion. Eti ɛka President Mahama bɛto yɛ 726.7 billion no, because of measures papa Yɛ a Ghanafoɔ afiri aseɛ witness experience no, ɛka no ɛdrop by July, 613 billion Ghana cedis, 613 billion Ghana cedis. 8 months o, 8 months pɛ, 8 months pɛ. Mo de wi a Ghanafoɔ ɔman a ɛna meka kyerɛ sɛ economic indicators o, yɛte Ghana ha, Professor Bobkin nom, yɛfrɛ sɛ Professor Lord Mensa nom, economist foɔ, nimdifoɔ wɔ Ghana ha. There's one professor, friend sɛ Steve Hanke o, sɛ Professor Steve Hanke, Hank bibi saa. Hwɛ, ɔtwerɛ nneɛma, ɔyɛ economist ɛfa Ghana ho, ɔyɛ buroni. Ɔtwerɛ nneɛma fa Ghana economy ho a, na kyɛ sɛ deɛ ɔmo kyerɛ ne sɛ Ghana no ɛda hɔnom no, Nana Akufo Addo wasɛe no otom, Dr Bawumia asɛe no otom. Ghana no ebɛyɛ yie a, agye sɛ over 30 years. Baaminu mmienu di adanseɛ sɛ adeɛ a yɛ project yɛ bɛyɛ sɛ over 3 decades, 30 years no, 8 months yɛhunu sɛ yɛhia 30 years, even 10 years, even 4 years ɛna yɛde revive Ghana economy, because at the time a ɔman economy no agyere, Ghana ɛsɛ no a, ɔman mu anyansafoɔ, animdifoɔ etu nkurɔfoɔ wei no mu fo sɛ moncut unnecessary budget expenditure, moncut unnecessary budget expenditure no. Woka koraa no na wɔn ɛɛyɛ no more, na woka koraa no afei koraa na wɔn yɛ adwene, wɔn dwe wɔn fa ho bɛyi sɛ yɛn cut budget expenditure. Yɛ cut budget expenditure no, yɛn nyadeɛ hia wia ministers dɔɔso o. Moncut nneɛma, unnecessary expenditure, moncut nneɛma o. Afei kora na anakyerɛ sɛ yɛfa edi egum. But President John Mahama ɛbaayɛ no, wakyerɛ Ghanafoɔ sɛ onim nea wɔba abɛyɛ, ɛna Ghanafoɔ anya awerɛhyɛmu wɔ ne mu. Wonim, somewhere 2022, saa deɛ Bright Simons ɛna epost saa deɛ wei na ɔsɛ, "How much money does your president control directly?" 2022 ɛna Bright Simons de saa adeɛ wei se baeɛ. Eti wɔyi three African countries, Kenya, ɛna wɔyi Nigeria, ɛna wɔyi Ghana. And then 2022 nso ɛna Ghana economic crisis ne hit yɛ paa ma yɛhunu sɛ abatoɔ ho wɔ nsunsuansoɔ, ne yɛhunu sɛ yɛka mmamuo fumfo paa deɛ a, ɛyɛ Akufo Addo Bawumia ama amamuo. Bright Simons ɛde adeɛ wei se bae sɛ wokɔ Kenya, Kenya ɔman no revenue, GDP, gross domestic product ne nyinaa no egyina 107 billion. Ɔman no dwetire bibiaa ekuta 107 billion. Sika a yɛ allocate yɛ ɛde kɔ Executive Office of the President ɛyɛ 221 million US dollars, 221 million US dollars. Wɔn mu GDP ne yɛ 107 billion no, sika a presidency yɛde kɔ hɔ nom ɛyɛ $221 million. Nigeria, wɔn GDP, Nigeria no nim sɛ so Ghana bɛyɛ sɛ five na ɛyɛ Nigeria baako. Nigeria wɔn GDP, ɔman no dwetire a asa 2022 na ekuta wɔn no ɛyɛ 480 billion. De sɛ ekuro bɛyɛ sɛ 500 billion. 480 billion no, sika a yɛtwa a yɛde ɛkɔ presidency ɛyɛ 387 million US dollars. Agya sɛ Nigeria wɔn GDP no so paa, 480 billion, sika yɛde kɔ presidency, saa president yi na nansan yi a wɔwu yɛ ɔho, ɛyɛ 387 million US dollars. Ghana yɛ GDP, muntie, Ghana deɛ yɛ GDP ɛyɛ $70 billion asa 2022 o. $70 billion, sika a ne yɛde kɔ presidency ɛyɛ 470 million, 470 million US dollars. Wonim mede adeɛ wei ma momfa nto so na Ghanafoɔ nhwɛ ne yie. Mesend ama wo, mompost ne sɛsi a na adeɛ no Ghanafoɔ ɛnte adeɛ no a ɛyɛ a ne yɛka no aseɛ yie, ma Ghanafoɔ nte nneɛma bi ase yie na wɔn sɛ abato wɔ so. Nigeria na ɔno ne GDP ne dwetire kuta no ɛyɛ 480 billion no, sika a yɛde kɔ presidency asa 2022 no ɛyɛ $387 million o. Ghana yɛyɛ deɛ 70 billion no, sika a ne yɛde kɔ presidency ɛyɛ 470 million US dollars. Sɛ wo calculate Ghana GDP a $70 billion no a, keka bom times sɛn, seven times sɛn ɛna abɛnya 480 billion? Around bɛ seven times five anaa seven times six ɛna wobɛnya saa sika no. But Nigeria hunu sɛ ewiase wɔ crisis, COVID bae, Russia Ukraine war bae, ɛhɔ Nigeria o, ɔman a ɛso Ghana saa bɛsɛ five ɔsan na wɔnya Nigeria no. Kenya wɔn mo da yɛfrɛ sɛ wɔn mo GDP ɛyɛ 107 billion. Sika ɛkɔ wɔn office ɛso sene sika ɛkɔ wɔn office no ɛyɛ sɛ 221 million, but Ghana ha yɛ GDP just 70 billion na Nana Akufo-Addo, Dr Bawumia mu, Ken Ofori-Atta nom etimi yi saa sika no US$470 million. Ohun deɛ na wɔn gu wɔn so ano wɔn yɛ pɛrɛkɛsɛn galamseyfoɔ nko a, galamseyfoɔ nko a. Chief just ɛyi yɛfrɛ no sɛ chief of staff ne ba ɛyi Madam Frema Opare nom, galamsey nko a. Sika wɔ anim nyinaa na ɛkɔ no ɛne ghost names nko a. Eti adeɛ ne na ɛda soɔ no, eti hwɛ Nigeria, wɔn GDP 480 billion, hwɛ sika a ɛkɔ presidency, 387 million. Hwɛ Kenya, wɔn mo GDP 107 billion, hwɛ sika ɛkɔ presidency, US$221 million. Hwɛ Ghana, Office of the Government Machinery, yɛ GDP 70 billion, sika a yɛtwa de ma President Akufo-Addo ɛne ne nkurɔfoɔ no a no wɔn Jubilee House hɔfoɔ sɛ wɔn nyimfa nyɛ wɔn bɛyie, 470 million. Eti bɛyɛ dɛn na ɔman no ɛnsɛn? 2022, that time ne yɛ wɔ economic crisis. Yɛka ɔman a ɔface crisis wɔ wiase a, yɛne Sri Lankafoɔ na wɔahwɛ ɔman Sri Lanka yi a, na saa mmerɛ yɛtumi compare Ghana economy ɛto Sri Lanka economy sɛ Ghana yɛsi deɛ wiase yɛsi deɛ asɛe. Yɛne Sri Lankafoɔ na ɛcompete. Sri Lanka ntɔkwafoɔ man, ɛkɔmfoɔ man yi o, ɛkɔmfoɔ man, because there was no value for money. Sika na na ɛba system ni mu no, yɛnkyɛni, yɛnwia, yɛnfa. Ɔmo ahyehyɛ programs bebree, ɔmo flip flop policies, flip flop policies nkoa ho adwuma na no wɔn yɛ. Enti no ɔmo di saa nsɛm huwe nyinaa wie yɛ 20 hwɛ ɔho yɛ yɛ ne yɛ introduce e-levy 2022. Ɔman yi a wɔn GDP ne dwetire kuta no ɛyɛ over close to 500 billion no, wowo deɛ 70 billion. Sika a wowo deɛ wowo hye no, wowo sɛ no mfa nyɛ hwee no, ɛso sen ne deɛ ne yɛasoa tax. Ɔmbi adwuma, ɔmbi adwuma o. Graduate foɔ egu Ghana ha ni adwuma yɛ. Obi dum no 20 cedis a, na ɔde kotwa betting na ɔde tax ato no so sɛ wodi betting no a, bɛte 10% na wɔte. Nkurɔfo nyansa korɔ no, the laziest approach akwa kyɛ sɛ akwadworɔ kwan korɔ no kwan na ɔde loot nkurɔfoɔ sika. Wɔn boa no a, na wɔn agye, na wɔn akyɛ, na wɔn ahyɛ, na wɔn adi. But 8 months President John Mahama sɛ Ghanafoɔ wɔntu bata Ghana ha yi ana no ɔwɔ onim ɔhaw ne amane a Ghanafoɔ fam o. Eti ɔbaayɛ, e-levy wɔatwam, first budget yɛtwam, betting tax wɔatwam, owieyɛ enwisie tax, yɛfrɛ no emission tax, wɔatwam. Ɔbɛtwam wɔ no, minority group in parliament, minority leader Honourable Afenyo Markin ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ NDC aba na e-levy mi betwa mi betwa mu no, sika bɛn na ɔde bɛbu wɔ man no? Because wɔn mu nim sɛ economy no ɔma destroy no, wɔn asɛe no, na wɔn mu nim sɛ na there is no way yɛ President Mahama government ebetumi asurvive, asucceed da. Ɔmo anwene na anwene da sɛ adeɛ a wɔn de 8 years asɛe no ebetake yɛ just 8 months ama yɛ rate Ghana ɛwɔ wiase nyinaa sɛ Bloomberg ɛyɛ report aba sɛ Ghana cedi no, currency no, n'ahoɔden akɔ so, elidi elidi ankɔ so. Wɔn adwene da ɔhɛ woka obi ɔsɔfoɔ bi hyɛ wɔn nkɔm sɛ dɛ kɔ akɔ wɔn nyini da, because na wɔn nim the rot system no, na wɔn nim the way system ni si teɛ sɛ President Mahama ɔbɛyɛ dɛ yɛte bi hɛ bebree kan ɔbɛyɛ dɛ ɛdeɛ na President Mahama ɛba abɛyɛ. Eti e-levy no ano abɔ Afenyo Markin na woka ɛna e-levy no mu twɛ mu ntumi nyɛ hwee no, mo mɛbu akontanka nkyerɛ Ghanafoɔ. At the time a mode e-levy ɛɛba, Ghanafoɔ se yɛn pɛ, Ghanafoɔ se yɛn pɛ. Mo ka kyerɛ sɛ e-levy ne Ghana gye nkwa, yɛbɛyiyi Ghana kwan. Contractors dodoɔ sɛ na mu tua wɔn ka wɔ Ghana ha. E-levy bɛɛ, akuafoɔ bɛnya fertilizer free, mo anyɛ bi da. E-levy fa free senior high school foɔ nkora bɛdidi pɛkyɛ na wɔn di nkrama nnuane wɔ school mu. E-levy Ɔmo mɛka nkyerɛ Ghanafoɔ sɛ E-Levy no, adeɛ wei ɛna ɔmo de yɛɛyɛ. Ɔmo bɔ Ghanafoɔ korɔ no ɛna ɔmo gyeeyɛ ɛna ɔmo kyɛɛyɛ. Ɛnɛ E-Levy yɛ twɛm, betting tax yɛ twɛm, emission levy yɛ twɛm, but 8 months, Ghana ni badwin beebi a any reasonable human being yɛ wɔ Ghana ha bi adi adanseɛ sɛ this is what we want.